Dwada etwa mu ya no. Offinso Manhemaa na Adwoa kento so mienu. De Nana Adwoa Afranewaa kotre na asante hema na akwan du yadom otoso miensa. Ene na asante hene otumfo se du otoso mienu. Sesi ono na yeji no se Offinso Manhemaa ana konya din ene Nana Adwoa Afranewaa otoso miensa. Ne maame pa ne Nana Afranewaa otoso mienu a oye Offinso hema okọ na kura 1987 a se wanya ko bedi na de. Ne ofa pa so ne Nana Afia kenta otoso miensa. Na nka nkrofo bi abo omutrim percent kom be di injunction ne sensin beto so nanso efo mo kon ho. Eno abnada ebi drip na no Offinso no. Na Offinso Manhemaa e de na kwakire Offinso Municipal Assembly ene kromofo nyina won hu se sisi omo maame a oba foforo no. Enti sisi Offinso asem no nyame adaroma yewura ama akowie jo.